Fourth Estate foɔ, ɔmo ayɛ aniamɔ ho bi a ɛmɛ tan. No, what contact wɔn? I don't need to. They are being diabolic. Okay, go. You see, there is one man called Seth Bupe. I haven't met him before. He called me severally. Ɔno ne nkura nti meepɛ ntɛm akɔyɛ interview. Ɔbaatan wiase nyinaa kɔɔto baatan sɛ ɔno ne ho ɔfɛ na ɔman Ghana ɛnyɛ ahoɔfɛ na yɛde yɛ Chief Justice, na ne ho ɔfɛ nti yɛn yɛn si yɛn mpɛ na ho ɔfɛ nti apam no. Ɛhɔ na ɛyɛ baabi a ɔne nam deɛ sɛ ɔde nenam ne mpɛ dwaeɛ. Obu ne ho ɛna nka obu nipa a na nka obehu nyansa. Asɛm ne koraa hyɛ aseɛ sɛ ɛbobɔ no, nka obehu nyansa ho nya ahobrɛaseɛ sɛ o ɔman sɛbi wedeɛ ne ni kwan sɛ meyɛ na meyɛ yɛ nso so ɛgya asɛm wedeɛ nka ɛɛ anofom brɛdwoo. Yɛse anofom brɛdwoo ɛma abaa yɛ dɛn ɛtɔ. Ɛnna mede asɛm wei kɔ court kyɛ sɛ ɔna ayɛ litigant. Wosu ni mu mmara wei ne ɔyɛ Chief Justice o, wɔne mu mmara wɔnim sɛ constitution ne kurɔpɔ aka kyerɛ sɛ something is should be done in camera no, wɔsɛ mekɔ ho court. Constitution o, ɔman ne mmra pɔn ɛsɛ in camera, wɔsɛ mekɔ court sɛ court no nsesa sɛ in camera no yɛmfa camera mesi so. Wei na ɔyɛ Chief Justice, obi a wabɔ nsɛn in camera kora na ɔde kɔ court. Constitution ne wu tokonu wɔn na yɛ superior. Ɔn ɔmo yɛ agyegyefoɔ, wɔbɛgyegyew na afei wobɔ sɛ wakɔ ka asɛm a yɛnka na wohwɛ wo w'anim na wohwɛ wo kunu anim na wohwɛ dɔmaama wɔn na ɔsɛ fata sɛ ɔno yɛ sɔbere ano ɛde kyerɛ no. Eti mu nya no ɛ ɔpɛ a ɔnkɔ The Hague baabi ɔpɛ ɔni filing fee kura mo yɛ gyigyi sika ma no because wɔkɔ fie wɔn afa ten ankɔ korɔno na ɔmo bɔ yɛ ɔmo ma ne bi na na ɔde kɔ oni hwee yɛ ma ne hwee. Bibi hu kura sɛ dɔmaama se wama no sika ketewa bi so ɔnfa mesiw dɔmaama ami egu asɛm ne tia dɔmaama ɛmɔ mo ma ne ka pɛ mo ma ne sika ɔde bɛkɔ akɔyɛ filing fee. Yɛnhwɛ Fourth Estate asɛm kakra na Ayi, Fourth Estate foɔ no deɛ, ɔn sɛ bɛka kyerɛ sɛ sɛ woyere wo nsɛm bebree a womu yɛbum na nka wohu nyansa bi ketewa bi o, ɛyɛ ntateaba nyansa o. Wei ntateaba yɛka sɛ ɔkwadwofoɔ kɔ ntatea nkyɛn ne kɔsua no akwan na hunu nyansa no ne yɛka kyerɛ tɔkɔmu. Ayo. Mmerɛ no nti bɔ ɔno kakra na abusua nwie ma wei deɛ yɛmmɔ ne tente yɛbrɛ no kɔnti. Ayi, Fourth Estate foɔ ɔmo ayɛ aniamɔ ho bi a ɛmɛ tan. Na wa contact wɔn? I don't need to. They are being diabolic. Okay, go. You see, there is one man called Seth Bupe. I haven't met him before. He called me severally. Ɔno ne nkura nti meepɛ ntɛm akɔyɛ interview na ɔmo nso mpɛ sɛ ɔmo yɛ mi interview ti me car obi de bɛbɔ mu ma ɛyi me headlight ɛpae ɛyɛ me ka na ntumi kura nkɔ interview no. Tie o, KGL ne NLA asɛm no, me nam kɔfa baeɛ ɛwɔ Ghana ha na obiara ka bie. Asɛm ne baeɛ na mede asɛm ne kɔdan OSP ɛne EOCO ɛna mekɔɔ Owura Ato Forson hɔ sɛ NLA is under your auspices, nti no wo na ayɛ sector minister a NLA hyɛ wase because ɛyɛ revenue source for the country na adeɛ wei ni wei ni wei na mahu yɛ a ɛyɛ sintɔ a contract na ɛyɛ Samia Wuku ɛne Gary Nimako alɔyafoɔ mmienu a sɛbi ɔmo nim mmara a ɔmo asensan krataa de ama KGL no. Mɛsrɛ sɛ monhwehwɛ nsɛm no mu na sika biara akɔdi KGL foɔ hɔ ɛyɛ ɔman no dea, yɛngye yɛadeɛ. Mekɔɔyɛ ɛna OSP foɔ agye asɛm no, EOCO foɔ nso gye asɛm no ɛna Owura Ato Forson mede asɛm no maa no a adeɛ kyee anɔpa paa na ɔfrɛ me sɛ wɔno wasan krataa sɛ Auditor General ɛnhwehwɛ asɛm no mu na ɔhwehwɛ account no mu na contract biara NLA sensan yɛ biara no, including that of KGL no, ɔmo nhwehwɛ mu. Ɛna ɔbɔ akyire na ɔde kɔɔyɛ. Fourth Estate mo yɛ mo interviews, me mo interview me, me na mɛkɔ fa baayɛ. Mo nam a mo de bɔ mo ho asafohene no nyinaa, me na mede asɛm ne baayɛ ɛna ɛbaa public domain ɛna mo nso mo kɔ fa ɛho fa bi ɛna mo bɔ ho dawuro. Fine, yɛn nyinaa yɛ journalist, we want the betterment of the country, but to skew the conversation to mean sɛ aban wei baayɛ no wahu a certain rot ɛna ɔno nso so n'ani agye ho na wɔɔyɛ as if sɛ John Mahama ɛne n'apamfo. Ato Forson nom wɔn ahu frakadam bi wɔ baabi ɛna wɔn no mmom ɛredidi ho no is diabolic. Ɛno nti na mesɛ memfrɛ wɔn. Nti saa Manasseh Azori ne Seth Bukwe ne ɛm akwa baako no ɛm Media Foundation for West Africa ni yɛfrɛ ne sɛn. Muslim no. Akwa baako no. Dabi ɛpinɛ professor professor kaka yi deɛ ɔnkɔ ɔmo bi. Ayi. Oh, Brahma. Brahma, Brahma. Edin papa sɛ ni ɛde akɔto akwa wei. Dɔm ama miɛ Brahma edin kama kama sɛ. No, why you too diabolic? Why would you use photos of people and try and skew things to make it look as if say ɔmo mom ɛna ɔmo ayɛ bɔne? Adan na wakɔfa Sami Awuku ne Gary Nimako ato so. Adan na wafa Sami Awuku na ɔno sign contract no. Ɛne ɛ ɛ ɛ ɛ ɛ ɛ akɔyɛ a wabɔn yi lɔya ni a wabɔn yi Gary Nimako. Ɛ na wɔn mo mmɔ ya mmara mma wo kwan sɛ wɔbɛsan contract de ama obi sɛ wɔn nkɔnkɔ yɛ sɛ sɛ NLA ɛyɛ KGL a OSP hwehwɛ nsɛm mu me yɛ interrogate me mekɔ tena hɔ more than 4 hours. Yɛatoto ma no, yɛatoto obiara no, LMCs foɔ yɛatoto ɔma no. Sami Awuku na ɔno kɔ sign contract na ɛho aba asɛm no, wofa ne nya biribi ada. Gary Nimako na ɔno yɛ board chairman then na ɔmo sign contract no, wofa no yɛ na ade Ato Forson picture abɛtoɔ na ade board chairman, new board chairman abɛtoɔ. Ɛnɛ diabolic na ɔyɛ. Eti mɛsrɛ sɛ woyɛ journalist a, be fair. Being fair is the core. Maame Toko no, ɔhu sɛ makasa asɛm yi na yɛ mpanimfo. You see, sometimes ɛyi saa yi a wɔkyerɛ mmea yi, wɔfrɛ no dɛ menopause. Yes, Toko no nam sɛ menopause na ɛha hɔ no. No need good advices. I don't, you see, o sɛ funu a ɛyi nwansi na ontia foto no, ɔno odi funu akyi kɔhyɛ adamena mu na woyere wo nsɛm bebree a wodum wahu sɛ woyɛ wo hina ne hina hina ni a, ɛsɛ woyɛ careful. Nti wo nko nyansa bɛn ɛna ɛwɔ wo tim kyɛ sɛ maame no ama yɛhu sɛ CJ position no a na ɔwɔ no na wafa no sɛ yɛne wiase nyinaa wogye. She cherish that position so much. That position no na ɔkyɛ ayɛ ne sɛ yɛne baby a yɛne bona fide property. Nti mmara aba no a wadi bɔne a na wadi mfomso no, wɔn ayie afi ne nsam no, maame ne da hɔ nna sɛ CJ na new acting ayi a wɔde ama no a wɔkɔ akɔ ɛɛba fo bɔne no a wɔde no bɛkɔ parliament akɔ vet no, wɔsɛ wonte ase. Nti yɛmfa position no ma waa nea NPP fo bɛyɛ wɔ manyi mu yɛ CJ wankasa wo bra wo bɔto hɔ no ɛyɛ. Nti ɔno a yɛ sɛ ne record no ɛyɛ ma no. Nti sɛ ɔpirikyi wɔ asɔɔ dɛm mɛboa, nti ɔpirikyi saa de yɛ ɔno a kan Bible na ɔhu sɛ a nsɛm yi a ɛwɔ hɔ yi. Nti okutu nsɛm a ɛwɔ hɔ yi, okutu me nua mekyia wo, nsɛm a ɛwɔ hɔ yi sɛ CJ wankasa wo so mu a ɛyɛ sɛ wotumi de wo ba ɛna wo kunu tu kwan na wode ɔman sika ɛhwɛ wɔn 317,000 Ghana wode ama wɔn sɛ wɔnkɔdi free free o, 3.1 billion old cedis. Why a saa nkurɔfo tete school dan ase na wo obi tumi kotwa mmorɔde no ama wɔn agyali no? Nti maame yi Toko no, saa property ɛyi mo fɛ no sɛ yi saa position no na ɛnyɛ property. It wasn't your property, it wasn't your bona fide property. Ɛyɛ ɔman no na wɔhwɛɛ no wɔde hyɛɛ wɔn nsa ɛna wɔyɛɛ sɛ nka yɛ pɛrepɛre yɛ na ma biribiara nkɔ ne yie, ɛna wɔn nso wɔntie na wo feel sɛ Nana Akufo Addo etumi de n'abusuafo position ma wɔn ɛna ɔkyekyɛ ɔman no sika ɛma wɔn ambulance ayi. Nti wo feel sɛ wɔn nso dɛm na abɛyɛ saa, wobɛtumi ayɛ bi, but ɛnɛ de efiri no wɔkɔ akotom. Nti onyae nea ɔyɛ no koraa, wɔn yɛ advice no, onyae mu na nyɛ n'anim gu ase no bɛyɛ kɛse ase nsaa. Meda ase na Kim Alankyerɛ Baten meboa. UP, United Party Plus. Ɛna Awurade Nyankopɔn nti Alankyerɛ Maten ɛyɛ honorable. Obiara nim sɛ kurom ha yi Alankyerɛ Maten abɔ ne bra akyɛ. Sɛ wote ase, na odi NPP akyi, sɛ young executive ɛwɔ NPP mu no, Alan Kyerematen yɛ founding Young Executive Forum. Forum, yes. Mekae paa, saa time na me ne Kofi Kakarim ɛna ɛyɛ adwuma wɔ Adabraka market menu nso wɔ office bi Adabraka market, na me ne wɔn na ɛyɛ adwuma o. Yes, nti na mekae paa, mekae no, Young Executive Forum. Nti ɛnyɛ obi a ɔyɛ obi teta. Yɛka sɛ obi yɛ ɔteta sɛ obi a ne so ni nfa so, ɔyɛ huhu bi ètò yɛ obi a odi mu. Busybody bi saa. Yes, ɔwɔ NPP mu na nea wɔde yɛ naa kɔfa ɛyi nyinaa, ɔmampanin Kufuor ntumi yi ne ma edu baabi no, nea ade nyinaa ɔte ase wɔ kasa kyerɛ no 207 ɛwɔ Legon. Ɔte ase na ne speech no ɔde maa ne sɛ, "I, Alan Kyerematen, I concede victory to my senior brother." Victory di yɛn concede, but to concede victory ɛma Akufo Addo sɛ ɔbɛkɔ 207 ɛwɔ Legon. Mekae saa asɛm no bɛsi nnɛ sɛ ɔte ase. Yes, ɛna wahu ne ho ano nti ɔde di mu aa ne fei de final yi ɔkɔɔ, ɛna mo skill kɔma a Bawumia, ɛna treatment a ɔde maa no, ɔsɔ mpɛ nti otuo nkotwere baabi yɛtwere, ɛna wakɔ akɔte wɔ ne party ne movement, ɛna ɔkeka gu yi efisane sɛ ɛhobua nsi so nti wahu ne ɛkɔsi. Na mmom ɔde prapra kwan mu nnɛ de ɛgya boo, ɛgya boo, ɛgya no ɛnya ayɛ dɛn aba abɛdu. Asɛm no tietia ne sɛ ɔno Alan Kyerematen wakɔ akɔte wɔ ne party, na party ne din ɛde UP Plus. United Party Plus. Plus kyɛ sɛ Still na butterfly na. Nsi deɛ ɛyɛ ɛyɛ anigye wɔ mu ne sɛ menim sɛ time a wosusu ho no saa UP no na NPP foforɔ sɛ nka obi a ne wiase ɛhɛ so oyi so saa UP no biem. Nti Alan Kyerematen kɔfɛ de hwɛ ne ho kyerɛ wɔn sɛ wɔde ne kɔ court o. Yes, nea na ɛyi ɛyi ɛɛ ɔyɛ Bawumia special aid no, maa na ɔkɔyɛ MP no, mo fɛ ne sɛ ɛyi Rabi o sɛ wɔ Eugene. Dabi, dabi, enye ɛyi. Doctor no. Yes, Doctor Rabi. Wale Wale. Wale Wale. Ah, Dabi, ah, dabi. ah, oh. Dabi, baako. Ay, baako no. no. Yes, ɔsɛ wɔbɛkɔ court that di ne de wɔn mpɛ sɛ Alan Kyerematen ebe yusu. Yɛn nso, Friends of Alan Kyerematen, yɛbɛ tai Alan Kyerematen akyi mu wɔ yusu saa di no, because saa UP na mo ka no koraa na mo sɛ mo yɛ UP UP fo no, mo mo ankasa mo kɔ du baabi a na mo sɛ mo bi tire saa UP no tradition no, because mo asɛm no sɛ mo yɛ dombo mo mo kura, mo sɛ mo yɛ dombo, mo sɛ mo yɛ ɛyi dankwa. Dankwa. Mo san sɛ mo yɛ buzia. Buzia. Na Mfantefo no wɔ yi wɔ mu. Nkrafo no wɔ yi. Nkrafo wɔ yi wɔ party no mu. You see, akyerɛfo a mo tie ni o, NPP fo na wosi wɔ nim nyansa na de biara wɔn de wɔyɛ UP tradition na wɔde bɔ wɔn ho safohene no, wɔba bɛka kyerɛ Ghana fo sɛ wɔn de wɔn tradition nankasa n'anua a wɔkɔ wɔn primaries ni kora, wɔsan de tu gua wosi wɔn tradition ni yɛ dombo ofi north, ɛna wɔsɛ wɔwɔ dankwa a ofi Akyem, ɛna wɔn ankasa sɛ wɔ wɔ ɛna hwan, Buzia. Buzia. Ofi Bono ɔnamɛboa. Ɛsantefo ankasa kyɛfa wɔ party no mu ne dɛn? Kɔ anim. NPP fo de wɔde to wɔn ho. Ɛsantefo kyɛfa wɔ party no mu, Fantefo, yɛn Fantefo, yɛn kyɛfa wɔ party no mu ne dɛn? Akuapemfo kyɛfa, because ɛyɛ nipa 3 3 no wɔsɛ wɔde wɔn tew party no according to wɔn ankasa. Nti UP na mo de bɔ mo safohene no, ɛno ne fei United Party na mo kan no, mo nkasa mo ma nkyekyɛmu aba sɛ ɛyɛ Northern People's Party, ɛyɛ Buzia ofi Bono mɛboa, ɛna ɛyi da. Northern People's Party was SD Dombo. SD Dombo ɛna ɔka no sɛ ɛdi tí wɔsɛ Dombo, ɛne na wɔde ne bɛka wɔn ho, ɛna wɔkɔfɛ Buzia, ɛna wɔsan de bɛyɛ dɛn ɛbɛka ho, ɛna wɔfa Adankwa, JB Dankwa, ɛde ne ka ho. Who never won any election. Ɛnɛ election, including his own constituency. Teacher ni na obi tii no, teacher ni ɛna obi tii no wɔn no ne constituency. Mo yi bu ɔmo nkasa, mo ayɛ selectivity o sɛ mo ka deda mu, ɛna mo, yes, ɛna mo yi nkurɔfo 3 ɛsi nkyɛn sɛ wɔn na yɛ bɔ bosom. Nti UP ne de mo de yɛ slogan kɛkɛ. Because mankasa mo party no mu no, moyɛ nkurɔfo bi a moaselect wɔn sɛ wei mu ne yɛ rely, wei mu ne yɛ depend wɔ wɔn so. Ɛna Alan Kyerematen sɛ mede ɛyɛ Ghana nyinaa asɛm nti na meba. Me party na mɛte ho no, ɛyɛ United ɛyɛ Party Plus. Kyerɛ sɛ plus no kyerɛ sɛ mmaa bu na ɛbɛ akyiri nyinaa no motom bɛka ho. Saa na Alan Kyerematen pa kyerɛ den. Ɔno deɛ, ɔmfo biara onyiyim nti Nkranfo wom, Ayigbefo wom, Mfantefo wom, Korɔbɔfo wom, Kwawufo wom, Ɛhyantefo wom, Akyemfo wom, Walewalefo wom, Dagombafo wom, Bursafo wom, Nzemafo wom, baabiara Ghana baabiara a wobɛkɔ no, wɔpɛ sɛ wɔkyerɛ wɔn sɛ wɔwɔ mu. Nti Alan Kyerematen, yɛnim sɛ kwan a wɔasi so yi, yɛn Friends of Alan Kyerematen Party, yɛn me yɛ friend of ayi yɛ ɔte ase of ayi UP Plus Party no, yɛtɔ yɛ support ma wɔn fa nkɔ court. Yɛn nso yɛbɛba abɛma wo akyi dɔm na mo mmɔ mmɔden sɛ mpanyinfo bi a mososo wɔ mu no, wɔn nkɔ nkɔ no, wɔn nkɔtwe nnipa mɛyɛ dɛ ɛnka na mo mmɔ mpae mmɔ sɛ NPP primaries a wɔba abɛkɔ yi, mede obi ntɔ nkosua anaa nsa nhyira ne tamfo. Mommɔ Alan Kyerematen nkurɔfo no, UP fo no a matew no, mommɔ mpae sɛ primaries a NPP fo kɔ yi, ogya bɛtɔ mu, because ogya to saa party no mu a, ɛna mo nso mobɛyi increase tietie a mawie. Yo, maame mbrɛ so ɛ. Ɛmere nti na me nua nkɔ. Nkɔ ana bɛtumi akɔ another ɛm round. Sɛ yɛbɛkɔ, yes. Sɛ nnura me de adeɛ bi bɛto dwa ɛfa the Fourth Estate ho sɛ nhyɛ no kyɛ yɛwie a na ɔde ɔno aba anaa? Okay, ɛnna mewie a na wakae me kakra bakyɛw. Ɔba sɛ okay. Because ɔpɛ sɛ ɔbɔ topics wo ka wei ne wowie a, wobɛtumi de atoa so. Deɛ di kan, me no, I think sɛ we shouldn't give any oxygen to Maame Tokonu. Ɔho obi wɔ hɔ a ne din no ɛkɔda a ɛwɔ nsɛmɔni mu a wɔmpɛ nti no bi a na ɔfii sɛ the more na yɛbɔ ne din no na ɔyɛ popular. Na you see, under popularity, popularity as a word, there were two branches of words, fame and infamous. Obiara nim sɛ Osama bin Laden wagye din paa, meboa? Saa. Ne popularity no, sɛ woba fam na wosi wo kyerɛ popularity ni mu a, is he famous or infamous? He is infamous. He is infamous. And so sɛ obi ɛ papa ne ne maame ɛde wakɔ school sɛ bra na ɛbɛyɛ lawyer ni, wabɛyɛ lawyer ni, wɔnenam mu aba abɛyɛ judge, wobɛyɛ judge no, ɔman ne sika afa wo nsa ase because wadwene yɛ wo sɛ wo Tokonu woboro mmara so. Ɛnam a yɛnweɛ yɛmfa yɛ sen yɛ dɛn ɛnkyɛ. Nkyɛ, okay. Wo deɛ wafa wo si yɛnwe nti yɛmene ɛna wamene ato wo yam. Wokɔ program ɛwɔ amanɔne, mmara ne se deɛ wobɛtumi ayɛ ne sɛ wobɛtumi ne wo security akɔ. Saa. Security no, yɛankyerɛm sɛ bɛrima anaa ɔbaa. Nti sɛ wopɛ a, wobɛfa ɔbaa security anaa wobɛfa bɛrima security. Sɛ wopɛ sɛ wo kunu ahyia wo wɔ yɛfrɛ ne sɛn program no ase a na mokɔbɔ atɔdwa a, ɛno deɛ ɛnyɛ aban na ɛbɛtua. Yo. Ɛyɛ waa asɛm wei sɛ meme paa na sɛ me nua baa no anaasɛ bi a me maame anaa bi a me soa bi anaa bi a me busuani bi no ɛna animguaseɛ wei ato wo a, na nka wakɔda din anyɛ biara. Sɛbi, animonyam kakra a wanya no, wode akɔ akɔtena fie. Wei seesei no ɔtɛnte me sɛ ɛnɛ nka mebaayɛ no na nka mabɛdan agu ne so. Aniwu a ɛso yi, aniwuo kukuo yi, ɛnyɛ afei na meba abɛgyina abɔnten na masa akyerɛkyerɛ nsɛm mu because sɛbi, anyɛ biara no, wowɔ ma ɛwɔ manananom a ɔmo nso ba abɛnyini abɛte wɔ abakɔsɛm. The former Chief Justice a Ɔde ɔman sika atwa train ticket ɛsɛ atua pɛɛ dɛ mmaa ne kunu ɛne ne mma. Nti daakye bi no, yɛbɔ ɔman wei history a, the first Chief Justice that was sacked ɛyɛ Torkornoo. Saa bɛduru saa berɛ no, bosi yɛde ne mfo nyinaa to hɔ ne yɛatwerɛ history ne kama. Eti no, sɛ wɔsɛ ɔbɛkɔ so na sɛ ɛmiɛ swear in the learned certified lawyer and judge by all excellence, par excellence, na wo Torkornoo ti pɛ ne Baffoe-Bonnie ɛwɔ de emu nimdeɛ bɛn mu? Obi a wotumi kɔ kyerɛkyerɛ nsɛmhunu sɛ ɛyi ɛyi birth certificate ɛnyɛ source document, ɛntumi nyɛ source document. Passport na birth certificate na ɛwɔ no deɛ, ɛyɛ source document. Adwi wei ɛda nipa tirim na wode wei ɛbɛtoto Baffoe-Bonnie ho ade a Baffoe-Bonnie ne Akufo Addo anya adwene sɛ ɔtwerɛ ɛ ɛ petition baayɛ ma bɔ n'asɛm ato agu. Nti no mu di n'ani na wo ɛnyɛ Akufo Addo na sɛbi n'ani nyene, ɛna sɛbi adwene no edu baabi a na ɛdi nkyinhyia a na Baffoe-Bonnie wɔ hɔ a na wo yabɛyɛ Chief Justice. Baffoe-Bonnie, nimdini wei, nyansani wei, papa nimonyamfoɔ wei ɛwɔ hɔ na wo yasan ne ho aba abɛyɛ wo Torkornoo Chief Justice. Ɛyɛ asɛm o. Na ɛyɛ wo fɛ na woyi akyea gu ne so. Yɛbɔ panin din a, sɛbi wahu John Mahama bi wɔ abusua mu a, wo papa wɔwɔ ayi, yɛfrɛ no sɛ Koforidua Sectec adeɛ a ɔkɔ yɛ yɛ a yɛyiyi n'adie yɛ korɔ no. Wo papa na yɛbɔ John Mahama din a, wasɔbere wano ahwɛ n'anim. Wo saa nimonyam ni wei ebi wɔ fie, wohwɛ wo kunu ɛda w'akyi na hwɛ John Mahama na wowie a, yɛapam wɔ sɛ kɔtena fie a, wo sɛ menkɔ.